Attention TV. Me din ane Gloria Ziga. Mesrɛ wo subscribe a subscribe, like na share na yɛnkɔ yɛn anim. Wo subscribe nso a ayɛ akae paa sɛ wobɛ press on the notification bell no, wobɛ press all sɛnea biribi biara a yɛde bɛtom biara wo nsa bɛtumi aka bi na yɛakɔ yɛn anim. Na yɛtoa so ma wo deɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ asɛm na asi. Asɛm a asi ɛno ne sɛn? Ɛno ne sɛ aberanteɛ bi atumi akum ne yere na wakyekyere no de no akɔto ɛyɛ Romanfoɔ asɔredan ho. Na kyerɛ sɛ wɔmbu Nyame, mfɛre Nyame, nsuro Nyame, ee ɛdeɛn koraa na ɛrekɔ so yi? To the extent sɛ wokyekyere obi a wawu, w'ankasa wakum no de no kɔto Romanfoɔ asɔredan ho. Wo deɛ yɛnkɔ na yɛnkɔtie sɛnea asɛm no si fa sii na yɛmmra. All correct. All correct sir, asɛm akoto. Bɔ yɛn mu ɛ, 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 deɛn na ɛsiiɛ? Deɛ ɛdi kan, sɛdeɛ na wɔfɛ rebisa no, ɛyɛ afuo mu hɔ ara na wɔ apereapereɛ wɔde kuu no? Anaa nso sɛ wɔ, wohwɛ sɛdeɛ amu no teɛ, sɛdeɛ wɔrebuebue so kyekye, rebue no, resane no no a, yɛakyekyere no firi baabi na yɛde abɛgyaa no de no ato ha? Eish. Akoto meda ase ma memma obi biara kɔ aba bio. Na beaeɛ a asɛm no siiɛ yɛ Ɔfɔaso Kɔben, ɛwɔ Bɛkwae Municipal Assembly ɛwɔ Asante mantam mu. Na ɛna ano brande wei a ɛtwaa mu yi ara na ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Stephen Appiah, dodoɔ no ara taa bɔ no ma ne sɛ Kwadwo Appiah. Ɛyɛ ɔfrɛɛ ne yere a ɔne no te a yɛfrɛ no Oti Felicia sɛ ɔmmra fie. Na baabi a aberanteɛ no anaasɛ okunu no te ne baabi a ɔbaa no nso te no, Ntɛm wa, nti mmra no mmra no no, yɛ a me yere no taa ba fie ba bɛda na wakɔ na wada akɔ. Na ana no brada no ɛna ɔbaa no kɔɔ ɛyɛ Kwadwo Appiah, Stephen Appiah no fie. Ɛna ɛɛ Stephen Appiah no rekyerɛm kyerɛ sɛ ɔbaa no baeɛ no ɛna akasakasa kakra baeɛ. Enti ɔbaa no frɛɛ ɔno n'adamfo sɛ ɔmmra mmɛfa no. Enti Stephen Appiah ne kyerɛ mu a, ɔbaa no adamfo bi de kaa bɛfaa no kɔe. Na na sɛ abusuafoɔ no nhyɛ da nte aseɛ na. Sɛ wa mepatwɔ yɛ yɛ ni yɛ ma yɛ ma wɔ ne nkurɔfoɔ kakra ɛɛ ɔmu ɔmu bie soɔ no Ae, wo a wonim sɛ polisifoɔ wontumi, bie soɔ ah, no wontumi ne hwɛ nhwɛ no no, ae eh, ae. wobɛtumi ayi w'ani kakra. Ne hwɛ no ɛ ɛ ɛ ɛɛya. Na asɛm no a ɛsiiɛ no ankasa no, ɛmu ɔya. Ɛna ne hwɛ no, sɛdeɛ ɔda hɔ no a yɛrebie so no, eh, ɛmu ɔya. Nti wontumi nhwɛ a, na wa, wa, ahaa, yɛ, yɛmfa discretion kakra ntoa so. Eh, yes, o. Ok, nti eh, sɛ woakoto nti aberanteɛ Kwadwo Appiah ne yɛn nua baa Oti Felicia na mekasa yi ɔnka Tasfo asase ho kɔ apolisifoɔ asoɛeɛ wɔ Anwea Nkwanta ɛna wɔde amanebɔ kɔbɔɔ Anwea Nkwanta polisi sɛ ɛyɛ Oti Felicia yi nnora ɔbɛdaeɛ no wamma fie bi anaasɛ abusua nte ne nka nti wɔn mmoa na wɔyɛ nsɛm nhwehwɛmu na apolisifoɔ mmoa Anwea Nkwanta totoo ɛyɛ Kwadwo Apia ano no Kwadwo Apia kyerɛ mu sɛ Oti Felicia baa ne hɔ Ɛbenada no, nti ɔne Oti Felicia redi nkɔmmɔ ara na Oti Felicia no frɛɛ n'adamfo bi a ɔno nso resu kaa maa no baa fie bɛfaa no, nti ɔno ankasa deɛ ɔnim baabi a ne yere Oti Felicia no wɔ. Nti apolisifoɔ totoo n'ano ara na wɔkyee no kɔhyɛɛ apolisi akakye. Emu na Kwadwo Appiah yi kyerɛm kyerɛ sɛ ana no Benada no na akasakasa kɔɔ ɔne ne yere no ntam ma ɔde ne ti kɔbɔɔ dan mu a ɛnnɛ yi ɔte Felicia nka Tasfo asase ho bio. Na saa berɛ a mano so a mekasa yi asɛm no baa Magistrate Court a ɛwɔ Asante Bɛkwae na His Lordship Joseph Akuoko na ɛtena dwam na afei Chief Inspector Yeboah nso de ne nkurobɔ de bɔɔ ɛyɛ His Lordship ɛna Chief Inspector Yeboah ɛka kyerɛɛ ɛyɛ His Lordship sɛ wei de ɔsrɛ na ɔmfa ɛyɛ Kwadwo Appiah ma no nkɔhyɛ apolisifoɔ kokom na nnawɔtwe mmienu ntam no a ɛyɛ da a ɛtɔ so 23 no, ɔmfa no mmra na afei wɔnyɛ nsɛm nhwehwɛmu yie. Nti saa berɛ a magu so a mekasa yi deɛ me nua, ɛyɛ Oti Felicia yi na mu deɛ apolisifoɔ akɔ akɔboa ama ɛnnɛ yi ɛwɔ ɛyɛ Bɛkwae Municipal Hospital. Na baabi a aberanteɛ no de emu no kɔtoeɛ no deɛ woduru Kɔkɔben a, Roma asɔre a ɛwɔ Kɔkɔben nkyɛn kakra, container bi wɔ hɔ a Yɛn nuanom mmaa hairdressers foɔ pam adeɛ, ɛhɔ na aberanteɛ no de ɛyɛ oti filihyia mu no kɔhyɛɛ ɛyɛ nwura mu. Na wohwɛ sɛdeɛ aberanteɛ no ɛreworɔworɔ body no ho no a, ɛyɛ mɛka no sɛ Ecolac ɛna wɔde belt spread ɛde akɔva ne ho ɛna wɔakyekyere no kama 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 paa na wɔde no akɔ akɔhyɛ nwura mu a ɛyɛ bɔɔdefuo. Nti ɛnyɛ nwura a ɛwɔ akyiri na mmom ɛyɛ nwura a ɛbɛn Roma asɔredan ho a ɛsan nso bɛn container bi a yɛn nuanom hairdressers foɔ Wɔyɛ tiri. Nti ɛyɛ kurom pɛɛ na aberanteɛ yi de Oti Felicia amu kɔ kɔsiee a ɛnnɛ yi apolisifoɔ nsa asɔ ne mu. ASP, Wo se Ecolac bag a yɛhyehyɛ nneɛma wɔ mu yi, ebi mu na wɔakyekyere no na wɔasan de no ahyɛ bag no mu atom? Na, na sɛ wa, na ɛ, ɛmmusa ntoa so sɛ, ne ɔbaa no nyem anaa, ɛfiri sɛ, ɛ, wɔn mu bi abisa sɛ n'afu ba, anaa ebi a Ɛɛ, na, asɛe no ɛ, ntira, a, sɛ, ɛɛ, ahaa. Sɛ woakoto ɛ, na ɔbaa no deɛ na ɔnyem, na ɔnyem, na na ɛ, ɛ, mede nka Polak na na ɔte Felicia ɛda mu, na mmom wɔde bedspread na ɛde akɔma ne ho na ɔde no hyɛɛ Ecolac no mu. Nti wohwɛ sɛdeɛ na ɔreworɔworɔ no a, bedspread na na ɔreworɔworɔ, na mmom amu no ankasa deɛ. Hmm, abusuafoɔ kyɛ sɛ asɛm wei deɛ ɛyɛ asɛ fam yie paa. Na mekae wo sɛ mesrɛ wo, ɛnyɛ Stephen Appiah ɔbɔ bɔ o, na mmom Stephen Appiah a ɔfiri Ahenema Kɔkɔbe. Wei, aha ɛyɛ Attention TV, mesrɛ wo, sɛ wo nsubscribe a subscribe, like na share na maka kyerɛ wo sɛ aha paneɛ koraa tɔ fam a yɛde bɛbrɛ wo. Me din ara ne Gloria Sika, makra o.